di animu ema emema nyina ebehye nase ewo asafo no mu ana enkomo yi ewura no ma obeboa me ama ya kire adwen edoso bebre ye maame Zuweratu Siraj Islam in the Bible Foundation no mu ena owo ede ebaye enwumre watena se ewo ha enom maame yemawadwo emawakwa aba na wapomu etesen yo yeda asi bebre se nyame edewo ababeka yensa yebekere adwen ahodo ewo ha enom sanso ena eye Reverend John Akompre ononso atena se Church of God Ghana asafomu no free baye kronom eye district ena owo papa anwumre yemawadwo yo yeda asi bebre se yeto nsafre wa waba yo afi enuanum dia o twato na onye kuma ewo nkomo a yebedi mu eye brother David awua oye osempakani ewo kronom Barrier Church of Christ asafono emu ononso atenase ewo ha enom papa emu akwaba ya minia na mejiri se apomu ye radiadum mehu ya pa ye da se bebre dwumadi ede be no producer ogina machi hwe ama ye de abro eye IBJ de obeken kan tro no ede ama ye anwumre eye oheneni kafra ohene yere ye boa esiama ono eno bekenkan chrono ede amaye mbrepam obete wo munyina enka makane sa mawie no na eye osempakane wadaoma fampaibo bia no maye na yentinsim medawase mbacho yebo mpaye ne de ho ahye Nyankopon sa right ososo nyine gya yeda wase anwumre isa ye ope se o ma ye medwendwen wonsam a bitimi aboa ye amohu emiyehu ye churo ni mu yesraw eje adwumadie nyina ehye wonsa ye mpa ebo ne ade se ne se beboa ye na yentimi nya wasem entiase na aboa me yetimi adi wahyede so igya ye ne tiefuo nyina so hye wonsa ma obi biara akomapa na ye mpa ebo ne se bewie no na nka ne nyina aye boko edi amaye idi dwumadie hye wonsa ya hobrasem ne de danwo na me ntembinafo ene agenkwapa ye ne Awurade Yesu Kristo dimu amen. Amen. Yeda asibebre se ode mpaye abie dwumade ano amaye ne yehunu ne sa awie no enkomo a yedie ne fapem ejina eye Timothy nwoma edikan no eti mienu ne chichemu du mienu sa eye akenkansem yi eno ena aye achinjeje bebre sedi ayesi chirem Sompa ku ahodo mu no amana ye bibia ewo honom a nente ase ababe dendenden ede amayen ye pese ye kan sa asem yi ana ye hwe asem ewo ho no na ye gina so de bisa se oba ewo ho kwan se obetimi edi asafo anim second for Reverend John Akompre wada Roma papa ma mensha se wo ho na memisa se sa kenkan sam ya osoma for Paul etwroye edema Timothy no ekere sen yo medasi ane asembisa udi ebisa me eno kwasam ne se sa asama wo bi se nchinwa kase pa na ekoso o kristosun na yewo mi ne se ebribia ne ehun samwa onyankopon odefa nkofo so Sompa FM ne yankopon nkofo enti eberu nsumu no so die sie no ana nyame hwe so na okasa right de nyame aka to won so elukwasam ne se yagye atum owo bible mu ana nyame asan ase na yankopon ankasa ama yehun se ono na wahye ne nkofo mu aka no yentumi so ndane no didi nyame aka to no eno an yesum de yedi adwuma nanso sede ye ka se onyankopon eduru bibia sede o kan wo Job nwoma mu eno ene mbebu nsam no oto de bia nyame obi ma na adwene oto de bia nyame obi tudofo ho a na nyame ono ankasa na sam o kan ye no
on contradicting ho de so oni ne ho niesie na so to de bi a no ma kakra bi wo ho a na wa ye de wadane no ngasa dane no ya se de be ya e betumi ama bra o yesa yenya ye tie sompa de kenka ye eye no kre se Paul ekechre Timothy no ye abrantie abrantie afe na yankopan frɛ no ama na ebedi sofo ɛna Paul echechre no the se be ya obetumi gya na mo so na asɛm a ɔde ahyɛ na no ɔno so betumi kura asɛm no sɛ de ɔteɛ na ɔde ama afoforo no ɛna Paul ɛka asasem efi sɛ atodo bi a ye maame no mba no wo mo ade de ba ye atodo bi so wo mo aboa ma ade bi koso atodo bi so wo mo so wan hwɛ yi a wo mo ho wanti o mama ade no so asɛe nti Paul ɛka sɛ ɔma mma enye kom ensua asam no ahobrase nyinaa mu ɔno ɔse mma enye kom ensua asam no ahobrase nyinaa mu aja sɛ ahobrase no kra no Sompa FM ɛdɔɔso so ebi bɛso mi dɛ sɛ ahobrase no bi ɛbɛkɔ soro ama ebi abɔfam enti sɛ Paul ɛka saa deɛ a na kyerɛ sɛ biribi na akɔ so ɛna ma Paul ɛka saa asam no ɛgyekyerɛ Timothy sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obetumi a control mmaa no ɛwɔ aso no mu yes ɛwɔ mu sɛ nyame ɛbɔ adeɛ no sɛ yɛhwɛ adebɔ mfiti aseɛ no a nyame amfa mmaa anhyɛ aseɛ ɔde mmarima na ɛhyɛ aseɛ but nyame ama Adam ɛne Eve wɔn hu wɔn ho anaa wɔn yɛ sɛ awarefoɔ na wɔn daeɛ na wɔn nyɛ ba no mba na efiri mu ba kane ne nyinaa ɛyɛ mmarima so nti nkadi nti na Nyankopɔn ama wɔn awo mmaa kane wabra de yɛ pɛ nipa wɔ wiase nso Nyankopɔn di ka ma wɔn wɔ mmarima wɔkyerɛ sɛ yame wɔ adwene bi ɛfa mmarima ho mpo no anade bom no bɛbɛ di ka bɔ nti na kyerɛ sɛ kwan bi so no yame wɔ nhyehyɛeɛ bi ɛne botaeɛ nti a ɔyɛ saa nti ɛnoa na edidi mu anti enuama no ɛne nsam no yame adi sisi so saa kosi bra ɔno so ne bra du so a ɔde ka saa asɛm wɔ nti sɛ ɛnɛ sɛ kwadani nchiwahyo a ɛwɔ deɛ nyame pɛsɛ bi a ɔyɛ ana ebinom nyame frɛ ho na nyame ma wɔn kwan ma bi a wɔn yɛ saa but hwɛ ne mu deɛ nyame ɛmma kwan sɛ ɛbɛma ɔbaa yɛ dɛ edi asafo anim enti na wo ka sɛ ɛwɔ deɛ akɔ so nti a na ɔka sɛ ɛmma nye kom enti no ɛhɔ no ne nkyire mu ɛne sɛn ɛkyerɛ sɛ ɛmma kuo bi ɛna na ɔka wɔn ho asɛ sɛ ɔmo nye kom anaasɛ saa kom yɛ wei no ɛwɔ hɔ de ma yɛ nyina ɛyɛ universal yo bedase yɛ ntumi nka sɛ ɛyɛ universal nanso ɛbrɛ no mu na nyɛ universal nanso ɛnam sɛ ɔka kyerɛ Timothy saa brɛ no mu ama ɔde control asɔre no na ewie anu akyire no Onyankopɔn gye saa asɛm tu mu ama yɛde hyɛ Bible no mu no ebetuma yɛ universal wo se baabi yɛ ntimi nyɛ universal baabi ebetuma yɛ universal hɔ no kyerɛ mu pi ma yɛ nte ase yɛ kyerɛ mu a yɛbɛka sɛ ɛbrɛ a na Paul ɛka saa asɛm no baby a na asam na ekoso no eye particular branch bi ena na ma no yesa efise na Timothy Corinth asore no ene Efeso asore no ekohwe so Efeso asore no enti na ho so abosonso wo ho pa se beka ya Efeso ena bosom kase a ye fense Diana ewo on se papa baby a abosonso wo bia emma edi akotene emma doso emma so ni eden awo saa bra baby a ahoya abosonsam no enti emma womo no efa saa kwan no so enya kwan bi tumi bi awo asafunu mu a na womo kasa ebio na womo ye nkrofo a saa bra no sika kakra aba emma no nsem so wo hwe Corinth say a na eye baby a enda anka beka sa Habo City sa takrade anasa tema enti na emma owo sika saa bre no enti na womo eye keka ana womo pese yedi yekunum so owo fie enti so osache no ba asore kra no a na ode saa suban no ebewura so
ebio na ebre no mu na emma na eye etutu na wo ye etutu adwuma no eye base bra no na wo bo ne saa bre no it is a wo hwe wo mabakwasem a na saa base bra no so amasika ba mansem na sabi wo wo bo saa bra no so nukreni wo mu ade nti wo tia ye na so ko wori bia eno ye tu kan kakre aye no wo mo akwanante emma bi so ne ye hu wo musuba no nukwasem ni wo bo saa bra na sika ba wo mu nsam a ya na kwan bi so no wo mu mema if you say so ni mema bebre na di ehia nti na mu mema nti ebasa na sika be di nsam a on fie opeso no no ye dey o control bibia nti wo mu di saa suban no ewura solum ti ebasa sa sembi na ye kan na wo say mema na ekra dwen a ono ni sika nti opeso de ye dey e kataso o do control mema nti because of that now say Paul otumi sorte the younger colleague na say akwada wa chiesie no a obeye nyamedwuma no o say ode asam hyene mu no hyene wa boduro say be ya o makwan na saa anya dai enkoso nanso yes saa no aso no tumi ginai enti obeka say saa ensha yewra Paul ehye no ene eda so wo ho a eye adwuma nti emma entumi emfa akandie ana ma betumi afa akandie and then dear say the Bible no can no credit no kwasem ni say de Nyankopon aka no yentumi sesa no na wo be di some Bible say me yemfa bi nka ho na yensen yi bi mfiri mo no ye betumi sisi dua say and then no eni kwan say for example say denomination to say we Church of God as a denomination ye makwan ma oba and ye head of the church but anem say nyame betumi afo bia so na waje akrenti akran kwaje enti oba betumi aka nyamesem ama nipa bebre asakra bia na bebi okoye no kra no yenyanya kompi obi a bema oyeden bema otumi jana na mo so ana yesesie ni a onimi dia obetumi ahwe a oba a oyese adwuma no owo saa opepa no na yetumi asiesie ni mo wagina bebi onimi dia obetumi ahwe a kosi bre kakra ansa na yetumi ama bema akọ yebeda se papa mesen ba ho bi obeje wa home na mekọ na mesan ba wonso wasan abamu bio ewo wadwen a wo ede beka ho ebio mamenka wo se ugidie ni san dwumadie na wotie dwumadie no efire Sompa TV so a esan edane ne ho ewo Sompa 93.1 FM ewo Asante Mantamu edane ho ewo Sompa 98.9 FM ewo Sunwaye bono Mantamu ena akọ bono apuye a edane ho ewo Sompa 90.7 FM ewo ho enso yedamo asese mwaje bre na mutie yen mamenko zueratu suraj ho enom Islam in the Bible mahu se papa kasa na wo bouti nko ewo dia all kan ho wone no ya adwen anase onso wo ginabia foforo efa emma akanie ewo esom ho uginabia enesen da se Nyankopon ma entiase amen da se ma okana ye no kure e ka se odifo a obenso na oba afra no ho odifo mete kwa na mera ho oba ntimi nye odifo Nyankopon difo suma mu nyina na manya den enka ho ka ye ka se ma mba ye difo kura ba ye asofo ma me anka hega soro abofo ne kasae ye na Mary soro abofo ne kasae so mo kura ye mfra mo difo Mary ye mfra mo difo hega so asore ye ntia asore nyaku okwa Bible mu a osi nyame da edi ye mfa di bi anya den ento so ye dan ye den esum nyame wo so enti wo ye kremoni na sa wo du sika si masalache kura masalache no enya wo dia sa wo ba na se wo ye be ma wo ye oba na odu sika si masalache no oba na masalache na ye ma obegina bontene ye wi a no ye de na akwaya wo dia asore ne nya de enya wo dia ti ma na matete asore no me de meka se business bi na omoye so enti mi si se be sa odi yakọ Ezekiel chapter 13 verse 17 to 19 ne ha se bi wo honom 13 Ezekiel chapter 13 verse 17 to 19 Ezekiel chapter 13 verse
17 to 19. Okay, Isaki humanity doing Sompa edunkrono. Wase na wo onipa yi wani onipa ba iwani sa uma ma a wa free won adwene mo hyehyɛ nkom no na hyɛ won ho nkom sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie munue mo ma mo pempam nkata homa nsa akwa nyinaa na mo pam nnukuma eti ahodoɔ nyinaa sɛ odere yi akra munyi memai akra na mo ala mo kra deɛ mo gye no nkwa 19 say na mugu me ho fi memai mu atokɔ nsama ma ene pa no afo no ma binti sɛ mo de atro a mo di kyerɛ memai a wontie atro no rekum akra na mo reje akra ense nkwa no nkwa am ko pon shira honhom ya ba pa o se oba efi oba mu oba ni kwan se odi sofo efi so ko Leviticus chapter 15 verse 19 no oso oba bu ne nsa kore ni kwan se odi ne nsa buo ne den ekwa asore dem be ma to sa de no ne de edi ne ho timire bia be ma de ne ho te so na oba de se bia upia efutu obehu se abrante bi num wi ana onum George na se bia ukotu nufo a eno nya bone oba Islam sumu a ya o malama na yete se chicha oba ana malam na ya chicha bema enso ye ni oba a wo ye limam e wo masalachi uwura masalachi dia limam dia ebi ni ho oba ntimi enko masalachi na oba na masala na mema ni ye de edi na chi so on se ha no kora ka se omunue ya ka se due nsusu ana chese no me na ede e ba wo so so nti ko Leviticus chapter 15 verse 19 ho na ye hwe de ho. Okay, Leviticus eti edunum na sensa so edu enkron me pa cho me kenkan waka asem se na oba se ne ho sene na moja free ne ho na mugu a ontena ne nsabuo no mu ontena nsabuo no mu enanso na obi ala oka ne ho ense kosi anwumre amen Nyankopon shira se wo ya sofo ma me na sasa de we to a le bia obi a ni ho a na asore no omo betena sisa na nso ansa no mo nso aba na ba ma de sa de we ebi ni de ebi ni no so enti wo kwa Bible mu nso so a Amos chapter 3 verse 7 Onyankopon su wo nya bibiji wo yi na di a kire na di fo wo kwa Matthew 5:17 ye tu sima mu nsusu sa me ba se me be se de kanfo no be ma me se no we hye no ma enso na nkyerɛkyerɛ bebre bi mu ya ne se ai ya wa adom ase ye ni mrase ye hwe adom na gu obi a so ana ma na tetete asɔre oba bi wo kora na Bible so oba o modu kukura ni tinyu kura se etwa ni nyina de egu enso ba so na oba ti asɔre na picture bo so bu wo kora na wabo mesh so na 1 Corinthians chapter 11 verse 5 na ha de bi ho 1 Corinthians chapter 11 verse 5 down na ha se bi ho no Olonto ko ma edin kan no pa cho eteni biem 11 verse 5 eti du ba ko nchichemu enum na busuafo me kenkan wo kire se na oba bia orebo mpaya anase oration kom na ni tiri so da ho no oni ni tiri ni na etese wabo tikwa amen won se sa de we nyina wo mu anso so oba bi okora wo se wate asɔre du kukura bi mo no bi okora na o sa de nwi kura ede aka ho nti ma no omo nim de omo ye business bi na omo ye ndi eje ase wo oba ti asɔre na because ne okenkan ye ankase esi ma kwan wahu ne awoma ye kenkan ye nyina no ankase esi ma kwan na mom ye nema bi a kyerɛ sɛ oba ɛyɛ den enye ene ne Timothy kan Paul kan wo Timothy no a eno de esi ni pi sɛ menkase manye wei enti no sign na obesi de akyerɛ ye mu ama yate ase de enti a me kyerɛ mu sa ne sɛ so oba wate asɔre na Bible aka sɛ se na esa wo kora na wo da ni mu no esa wo ya onye se na o ma wo kyerɛ o mo kwa no kora wo yera o mo nti na ma me di we na ede aba no so enti fa ya kwa ayim yanko first Corinthians chapter 14 verse 34 1
1 Corinthians chapter 13 14 verse 34 14:34. 1 Corinthians 14:34. Okay, making carefree. Koronto form a din kan ti duna chichemu aduasa enan no. Ebusia oka asem bi e wa ha se na no na ye kenken wo se mo mama emua won mo mama mua won no asafo mu na wa ma won ho kwan se won kasa na emom wo mre won ho ase se de mra no enso eka no amen. Ta na okọ Quran mo a o se arrijal ka wa amuna ala nisa ma ahya mema ase so oba de baabi a obeduro bia no mema wo ha ye se obra ho ase me ya de ayeye kura na ayese abanisa se ayese oba ma awo aka oyere anya wo peni se be ma kura de ekwaje na wo bi na ye de ye ayese ye de na ye de Bible na bo Islam ho dawuru so me ba na me ni sa me nkwa na me ye oba me nyom be program obeka ho no me ni ayede me ni age me ba kwa makoma kura ye de atomiem so oba ni kwa se owura masalachi a oba anya lima se bia owura masalachi na se bia wo ankoduru ntam na se bia ya asori awie na se masalachi no e man kwa dabre dia wo oba o ya na se mani di wachi na wo ya eno nya bone enso be ma ho na so ya akwala na mo ma no mo be di be ma na chi enti me ma se wo oba no be ya ma be ma na edi wachi aje anti memisa wo hansa na wato aso se wonama wo de Bible chire Islam we no baabi a obedura obegina wo kasa na dom no beba begina wanim no obi be kasa sabre no na odi dom na aba no so e wo ho enom enya kanie no ebia no ya wade bi ho aye dalura enya wo pe na wo de ode ye na me che o se de ameme ye no aye sa wo aka wo yere enya wo pe ni se doctor be ma ye de e ko hu no ho ya de na aye ya ni se Islam in the Bible no ya ni anuma Christopher hia ya no mu ko to Quran chapter 10 verse 94 si ase mo kan Quran na mo ntiase a mo mebu sa Bible ana ya malam fo me ma ne bebre nsunsuan Bible no enti se bia wo ye kremoni ba na se bia wo wanka de wo mu na se bia ese akwayera kra no so wa de wa ya bone so enti bia obi kasa asam no kire ya na bia na wo ye oba na se wuni na sa wo kai no a eno enya haram enso wura masalachi dia se oba ubu wonsa wotimi di kwa abontene koye obi busa wasema wotimi kire ni mu ya de na ayete se futuo so ayene enti se be duru ba me tika mu wo ba hu se bi wo ha oba bi timi sori no preachi na John 14:1 okan a yesu simi ko siesie ba bia be famako ento so me hu se asam na nte saa no na se minim na sa me kai no a eno nya bone no nkire se me masala eno de nkaka na ede ya kaka ya yo ye beda se agia sana me freno na nidian kasa de Zuwera to Suraj Islam in the Bible nchire na ode maye ye bema brother David awua ekwan oye sempakani ewo Kronom Barrier Church of Christ asafo emu papa ma yenhwe emfiri wasem kan dwumadie ene ugidie mu asema edadwei ugidie ekire wo sen poten ewo ho na neye ye breso sen na sese yesidi ye adwuma okay it was topic very very interesting but some Bible passages na and Bible passage na mujina so de ade na Bible no wasisudua wasisudua se omo oba kwan se onkyerɛkyerɛ ana se oni obema so na se Onyankopɔn asɛm aka se omo oba kwan se onkyerɛkyerɛ ana se oni oberema so a sabio woni hwan se obeka se Onyankopɔn waka de na so mbese mi tuto hwe kakra bi tu ho reason na enuanum bi churches ni bi dey say say oh obabu wa na no ate obabu wa woni mukasa enti wa ya na ayede so they have what we call worldly philosophy ebi ni say what men can do women also can do better right from the word go no women na ehye ho no say also we ya disuye ya uyi say men ni wa women kure ma check it men we free where is the woman so says it here na ewiase nyansa no nya no na yede ye Onyankopɔn asem
nemom asema betima kan say wo kristosumu asum no ade a ni wu kese na em say ya adwen sabe enko ho saa very very shameful eno no de wen shameful indeed me sisu bio say oba beka say me yesofo me yesempakani matia sorry me da no ade a ni wu in fact say ye kan ni wu die wo wiase a wu ye no frima enyeye. Why am I saying this? 1 Corinthians chapter 14 verse 34 through 37. You say enjoy Bible passage no. Because e nyankopon asema. Korinto fo ngoma edikan. Say. Korinto fo ngoma edikan 3:9. Ni mu aduasa nan ekopem aduasa enson. Ade a ni wu wo wiase pa. Se bi obi num wi na ni wu. Obi num sante to gatam na ni wu a. So oba nso yesofo a very very shameful. Enya papa kura wagina so ne say enti magina so na Bible no beka no Korinto form made in kanti du na chichemu aduasa nan ekosi aduasa ensi ana nwotwe no nan aduasa nan ne se momma maamua wano asafomu na woma won ho kwan se won kasa na emomomre won ho asese de mra no so eka no na se wo pese usua bribia na se wo pese osua bribia wobisa wala won kununom efie efrise eye fere ma oba se obekasa asafomu mpacho one more time fede on se sisubiem ye ka fede a ade ye ni wudie fere de mu oba se obekasa e wasafomu mempese the background of current no mekomu pi na ye stick to issue na nkasa because even though current no e wabakwasem said ye ni apanyin din ka chechim but mempese me ko hombo. Yes, stick to the issue ni say Bible no kwa ba ko e fa so establish doctrine ni say asem no it say appear to okan Old Testament ni say asem no gina adansefo baanu anum asem so a na say no kre enti abenya 1 Corinthians chapter 2 verse 8 yeah Paul actually chirem in fact 1 Corinthians chapter 2 verse 8 ni there onyankopon asem no chirem e ma reason ti a ensese oba eyesofo na mepese no ye wie nam ekwanya bebem a ye be ko ne dive deep ndi ba cho koso a 1 Corinthians 1:2 no na menkenkan ho na me san go back to the Korinto fo na o kan no a oh okay what masa ko back mum ti na 1 Corinthians chapter 14 verse 37 ho ko no okay nti na medru 35 ho no 35b no na medru nti ye to aso 1 Corinthians chapter 14 verse 34 no na ye kan ko na ye do 35b ho no okay me sa etimu biem wo ho a wotrese na se wo pese na se wo pese wo sua bribia wo misa wankasa wo kronum efie every se eye fere ma oba se obekasa asafomu koso a 36 ne se edien a twen mbese ye be kura faso as far as Bible studies is concerned SSC you take a careful look punctuation marks past tense past participles everything even comma full stop in eye adwuma because all ye adisua ni nyina e ma taboa ma adisua no now Bible ni mu no hwe saa ho no what the exclamation sign bi esiwo kirem se wotiam se wo no obi kan se no ka se e de ya na se wa pahim hwi kasa no wa pahim e de ya na mumu nko an onyankopon asem every bae in other words mu no nyamu na asem ni firi mu ye dai e bae ana koso amenu aba ado na waka 36 na bi no so say ana se monko na abetomo ana se monko na ababeto koso me pesi esi e ho 37 se obi susu se oyodifo ana honhum mu ni a ohunu se de meletre mabremu yi eye awurade ahyede amen amen na se obi su ehun saa onyankopon so nyadai 38 no enso ehun no good enti obi a wutie misese no se obi susu se were prophet and prophet no crowd me I know say ebre same I don't know ebi amobeba so prophet no crowd ye beji dia to amnemu answer in the meantime was it so obi susu se we you difo anaso oye hunhum ni a se ni pakon enhu se asema Paul eka no eye onyankopon ahyede ye ka se nyankopon ahyede a woni hu kwan sa wo do nsa eka die nyankopon asema ka no ensesa wo do nsa eka so me hu se nuanu bebreta ka se oh current fo no na ma no no mu ye petre
question is say how about 1 Timothy chapter 2 verse 8 no eno so ye Timothy for man eno no ye bebusa say ye Timothy for man and na na yen Ghana ha ewiase so far ye betima gina so aka say e man na wo say sie no sebi omo ye far better than current e man na no mo hon ente sa na no kura e wo mu ni say onyankopon anu masem say e fere de mo oba say obeye sofo no ate asori na be ma katachie wakobutu ho mo oba de ni say gu so wadwumfa o was e fere yes why then wadwumfa let us call a spade say nyankopon anu masem say e fere mo oba say obekasa na wo ba begina say da bi nyame wakade nanso be ma bi wo ha ya na no nte na mi de mi hu ni say na ene no asofudie no sabe ebinum de aye ngumesua wo betima ko university e ma kwa se be yesofo na Timothy man de me pese e kwa bebe mu a ye ready ho no ehiam because ensem wo Paul e kire ye because nyankopon asem no there is nothing like ambiguity ye ka say ambiguity a ase nyankopon asem na waka no ye nhye dante ase na emom no ye ne pese ye manipulate na yetimi kirem because mitie de ekoso sesi ani de bi mu practice a e man bi asofo na yesen kenei no mo tire Bible no a ko mbe ma akwai amoma esofo e kan akosi so oba we prophet how enti bibi te said dia okan ye no 35 no o se omo emia omo mi se omo kunu nom good enti se ewo eye ahyade ma emma warefo ana se eye oba bia good na we 1 Timothy no one be chire saa de ni mu ye pa ma ye now enti na me ka se current no e wa abakwasem na me pese abakwasem ye be kom deep ko be famre ye nti e ma portro ye na mom generally speaking onyankopon aka ahyemra to say Christosom na there say obi ati ase ni say Christianity is being ordered after a definite pattern. That is Acts chapter 2 verse 42. Okwo say they continue steadfastly in the apostles' doctrine. A definite article. Enti Christosom e wan kire na say Christosom wan kire dia en wo kire say oba de o man kwan say wonye sofo wo leadi ebra mema nyina edi afra itimbacho 1 Timothy chapter 2 no kwan bebe mu a na kan no na yemfansi na yenko rabbi ho na say yen start chapter 2 verse 8 no yen starting free honum okay Timothy wo ma edi nkan na timienu chemu enwotwe no o say enti me pese mere ma bompaye wo ema nyina ma nsa eho tie so ebufo anachinye ememu me bacho mami nkyem kakabu ha enti me pese so free verse 7 ne ba onyankopon na de saa ahyede no Paul was an apostle in apostleship no on kwan se otimi ekire because onyankopon amon akwanya na so amon tumi a Kristosom mo so na ebesi ye en wo kire se enti me pese emerima bo empire ewo manyina enti saa ma na sabi o matititi nsori sofu maame ho anwan yembeze bebodin for prudence sake sofu maame ho anwan mama ho anwan na mama ho anwan empire bo no na make say be ma wo kokko yes ade wei emo oba de ni sagusu kwajisu emia wangasa no na won shede mu left and right me da say ye be san ba wo ho ebiom osempakani wode amayen mamema papa rabbi ade Makaya enso akwaba Reverend Makaya Rabbi Makaya ade memo no nso akwaba ewo ha enom papa yemo adom wakwaba yo nyame adom ye ho eye papa wadaroma enkomo a edadwa waba abetuso nie ma mintie wonso ugidie o hwefiri ugidie ne wade sua mu a enkomo a yedie ugidie kire wo sen that's many dimum because yeah ebie anipatwe je papa de meton kakra ya menu abai ani menu ekome obi a kire kama se ba ko kan ya me den se ani wuso ba ba sofo asum ni na mu no abosomsom nkamosom ye nyina ye tie sompa asum ni mu no kiso som ko an me hu se ade otimi wa minim do mu konya free
na Bible ne kuta wo mo no kai nse a check minya press before Bible bi say the name you kan ni ukura obeni lances na asum bia be free ba no ya necessary ho no ma is asum say fi Europe na already Isaiah no a etremiensa enyem dum ye nu ko no omo se mai omo no emma ene nkwala ne di omo so o ko abrochire se ya omo respect ma respect nkwala ba na according to Bible ne kuta ye ne die mu so for baby awu ene die ni humi ya bia nzie nu ho dia e different evi say Moses kura no me so ne si ho no according to Exodus 21:2 Exodus 28 1 and 2. wa so for die no o ka kire ni nua Aaron say o mani ma ni sofo se Aaron no bom so awo ma ana busuan ko du mienu no nso no Jacob ne ye kwa no baba ko du ya mo mudini ana je nkwa no anka sabai o fredi pedios nipa du mienu o ya mu no o ka luku mu mate mo twin ba ko kwa e ma bi o mo kan so mo ma de sum asofo o mo sum ade nkwa no mo de o ma ho de e mo yanka so mo ya sofo mi unu nya se ne ko wi ya na me kan no a so we ko nke mo sumu a o mo transikura na e ma no wuki so no ibi ya himfie kura no kwa oba kura bu ni sam se won chia na kura nsem ye nyina ye Sompa enti ba mi woni o munya friye na mo ka di sem ma na tire mi yenu nyimu du mo twe ka du no yenu no esum ya di se bia fribonsam esum a o mo ye den mo ba li di bia fribonsam enfiri otumfo nyankopɔ bɔ so basasa wadanse ne sen ena mi kan say semi nu yebeti makaya ye kwa ya so dem ye ma ba kwa akora nka Bible oh ya so ba akora nka apart from nyum enyum de o kaya Solomon David o munya ye no ye o ma mto nyum wo so no o se no mo ba kwai a o ti se je se be no o kire so for twi Bible ma nka na so no ye mo ba kwai no da de nipa no mo ko edwama no kan yesi be mo ko ni oba ni be me ko hia ko bo nwama yen kese ade na mfiri otumfo ya nyankopɔ ho no wo ye bia se de wo ko pick free asumfo kese free bo nsamo ye dwama ya kan ya ne fa sanity du onyankopɔ se me nunkumfo a ade bia mfiri no bia de be kan ho bia no kese wadan no oh na me ne ka so kan se me ni di pa se ni asofudi ya nem se na be ko school na oti brofo kakra oti bretin focus hawa ese o ba dia frɛ o so no ba ese be nyansa fo no woni mfo ho but on mpo ano o frɛ kefa no Yakubu no na sefo cause nim die nyansa no mfiri wiase eti baba wura ha o se be minim o se de no ka safo bi asem tetri asafo mbofo chokoma on se de obo ayeti ni na sense du be 19 a minim nyuma 20 and so me wo ho asem se wama oba Jezebel a ofrezi we difo no kyerɛkyerɛ no da adam kɔfo no mbo nwaman ye ɛdɔ wɔn kan Jezebel be bu ko shi o kese wo mo ko bi nya foforo ti mi ni nkan fo be tie se free we say halam ɛyɛ musuo the whole world obi anim sa de nye so no se me ni abe ka say Leviticus 15:19 oba bu ni sa won tan nsa buom na nson mo bu ni nsa dia wo tete no ane wo nei mo da kro no wala wo tete fo de ne ya green na wo de abaye red efi e simple sane Bible kana sem say ha kwa ni afa hokɔ men ka say mi ko wura ko say mi ho de ha wo so enti papa ense bebrebe me ko te so bebrebe o frɛ nipa dum ye no so mo no wa anka so ba bi nko kan sem manko binti a ye kana sa ana se enei ye de ye adwuma enye ye kwa enye adwuma enye ye Bible se awudi enya fitete Bible se kro no nye o nkofo bi yere enti se Bible ka se mamua o mano a na anumua no e kyerɛ sɛn ade kro kan Corinth no Corinth Europe Israel mem nko kan sa asem oba mua no o munim dada Israel mem o munim dada se oba do nya sofo uko Sadia nya fe na Sadi ikamani bi betu obi fo se
oba men kwa kyerɛ obi munim dada munim kan fo sɛ munim dada enti yɛn ka wɔn sɛm nemo nsempa ni nanti kɔ dentas Europe no ɛnam di ka kɔ tu test asaya sɛ ma ne du wɔn so wodi ase enti afɛ ne yɛtete wɔ mo ɛne yɛ ka kyerɛ wɔn sɛ udu read the book of Romans yɛ dress wɔn mɛmɛ ni mɛmɛ dan wɔn ya wɔn nkɔ Hebrew mɛmɛ nkɔ dress saa hɔ bi sɛ mɛmɛ ni mɛmɛ na tete eni hɔ yesu abokum enti yɛn ka ho asɛm nemo man ya wɔn gye tumu no ɛne asate dress mu sɛ ma mo nyɛ saa deɛ wei emra ye chef Jerusalem en ko semra o Corinth enti mi nu ekotu test bi Timothy e wo Europe wo che se de emra ne sitie ne ye nya Paul ye semra no wo sua onim ene wo kan asem kire because ye semra o New Testament ye chef Jerusalem ne ye dia ba and you read the book of Acts 15 ebra shawo Paul wo kura no ko kan sempa na se do dia de number Jerusalem e ma kai fam na e kire de mra no e di adwuma enti oba de ebi ni ho na emu no bi o ma wusu no e ma di wo mo so education massacre ma adwen dia yesem ani wu so ba de mu de Nyankopɔn mu de oba eni kwa se wo de sofo enti e de enko momre so na aba kwa no tum na Timothy kese obo bu sa question kura na ko fia ba yidi yem peso be kasa kasa e ma ye ni pa bi amanso mo awote wo jom 1 minute obe for 10 minutes ye ni mo e de aso ya se fa ya ma sebini yake no be ma da ko so ba mo mpa ye ma say okay o ba na buri nsa okay ma no ya sofo no in case yes mo ko kan sempa do be die di ya mo na su enti ma so timbo su mini so ma so ko su dia on se si ko enti enye obi edi se enye de me kan obi edi se de me kan no ko enye na edwuma na the fivefold ministry na wɔtwerɛ kronkron no mu no ebi bɛyɛ akyerɛkyerɛfo obi bɛyɛ adifo ndi sɛ ɔbaa bi enya adi ya dom ɔbaa bi nya nkyerɛkyerɛ adom a wɔde bɛyɛ den wɔ asafo no mu papa de ten sɛ enye ne mi yemre ebi a mosisi na ne nua Miriam no edifo ba e ka se di ya no bi hinta utimi so da yo na waka kyerɛ Miriam na waka kyerɛ ebi asafo no abi osofo bi odi animu so me ko da ya maso ni na bi abo hompaye da ya obi atimi so da ya na ya ka so obi ye di for pass anu me nyina no ba de yusu mema ya ta do mo ye o ba de oni lansi o enti ya so obi ye chechirefo a na wo na ba cheche me onkun no nsi ma anye din ya na sampa se onkun na yusu a na ono ansa ka to se onkun na be wura mu se wo ye se ma se be possible enti me possible na eso bebe ho mbone no mda dane ho papa endu ko no aktia se unze so wada no han bofo se wani amfi amompa yeye enwura ho mu a wonim se so se Satan da no han bofo according to 2 Corinthians 11 verse 13-14 tina som for da ya ho se ayanya de enwo biala enti wa kire se wo adoma kyede mani pa odresse to mena onresse to ma obeni lances Oba any lines so yes sofo oye sofo Genesis to Revelation obi po me be quotation say oba asmesi oba adwa oba fia go yes sofo simple enti baby a Priscilla nom ko kyerɛkyerɛ Apollo nyamedwuma no na wo mo ye den Priscilla mo kansa na ni kunu kan ho Aquila no ni kunu edi me kɔna sa me di machi me yire ni ma me wei na bia na no atotimi kenka twi ba abro na ekona mire na kenka ma mia mansa me na me preaching ana atem nchai ana bia kenka ya ne boni obu ne ana za no so eboni you see me ni aba kan se bi kura sabi oni kwa minsa ni bi kura ne temantem a papa ensa wonu de enye ya enje no eboni aya boni sa yo papa rabbi me da se mesan aba ho biom na menko Reverend John akompre honom na maintain papa watie wunuanom a etepono ho ediem bio na strongly opesa wode ka ho in 1 minute na yenkofam na ye ba na afia besi ye Gyedie pi se ema edi kan wasaf mo eye ana enye but after wutie wo mo no ede na opesa wode ka ho ansa na yakwa Gyedie aba bitie wo mo no nkwasam die said the medical car no hwere mu no amma kwan se oba endi sofo said the medical car no hwere mu amma kwan sa
edi memum de wo mni se hwere no mu no onyankopon fa maso edi di isem e bai onyankopon fa maso ama ma edi diye ama kwankyere wo hwere no oba bi ti se Deborah nyame yi kyerɛ no sɛ ntɔkwara wɔn mo kɔ no Barak mo kɔ a mo bɛyɛ sɛ mo bɛdi nkunim but nkuguo na bɛrima no yɛ dɛ osuro akura ma no kaka sɛ wankɔ bi a menkɔ ama ɔbaa ni kɔ sɛ ɔkɔ ko ɔbaa kɔ adi ntura efisɛ na ɔyɛ difo a nyame ɛde asɛm no faa no so ɛde ma Barak nti ɛna ma no baa saa ebi onya ɔno nko Helda so Bible say ɔno nso so the friend say no yɛ ɔbaa but onyankopɔn asɛm onyankopɔn de di isɛm no yɛ dɛ ɛdom no enti Bible say edubere bi a na asɛm yɛ kohunu yɛ friend say nyankopɔn nwoma a ɛyɛ mmaransɛm no a Israel fa ato atwene but na asɔfo hɔ sabre no na Solomon asɔda no asɔfo hɔ Josiah no a very young boy and no ma be obeyed hini and no ka so mo ko repair asɔda no mo ko hu saa nwoma no no mo de bae but wo mo po bi ma na kyerɛ won sam no de nyame enka no ana gye wo mo yɛ no wo mo ka sɛ wo mo kɔ odifo ba heda hɔ nto mo kɔ heda no kyerɛ won sɛ sei no Nyankopɔn apeso okachire mo san kyerɛ adwuma a ɔyɛ de ma wo mo no yebetime e de asusu aka sɛ eye leadership role and of fire when ni mama no so but ya media assumption na no sɛ ɔno ɔhunu ɔnka bɔne a wo mo yɛ no enkyerɛ wo enti ɔkyerɛ wo nti no so bɛka sɛ ɛnyɛ ana ni ko sɛ ko bai so nyame na ma kwan enti na meka sɛ edu bibia nyame obi ntumi nhyɛ no de ɔyɛ ho nyame obi ntumi mma na adwene ebibiara mu die nyame betumi afa no so ayɛ no nyame betu afa no so afa so ayɛ oba hwɛ wɔn sɛ na wode wa no ba fɔm wɔ hanom na makɔ aba okay wɔn sɛ na yɛwɔ nnom bebree si Bible mu a ɔtɔ de bi a mmɛma ɔhɔ deɛ na so na nyame afo ɔba bi so na wayɛ de na watene nneɛma a wɔn mo yɛ a enko yi asuna nyɛ ɔba na ɔyɛ sɔfo nti ma deɛ nyame mma wɔn kwan sɛ wɔn ndi sɔfo but ɔtɔ de bi a ndoma nkɔ yi na mama no so yɛ adeɛ nya nyame betu afa ɔba no so atene hɔ medase bebre Reverend John akompre wode atom ɔsɛmpakani David ma mintio wonso tewna yenko emra yeba the second round na beba na yabesi ye Gyedie pi ewo asemi eho ende ye kan no dwam se oba di animu ya na oba di animu a enye ba after wuti ewu nuanom no any quick addition out there kan ho na me nkwa adwade emra good quick addition am dey kan ho ye se enwanwa se onyankopon epa Israel busuaku edumienu ni yen hunu oba ba akukura wu enwanwa se onyankopon epa Kristo epa asomafo edumienu ni yen hunu oba ba akukura wu eno kwa okambo ma e wode e kire se efa leadership role titru asori nyo yemu no onyankopon emma kwan se emma take lead madisian betimi dem before say ye be bad the other eyin so nti oba de Bible no emma no kwan se onye sofo me da say oba de Bible no emma no kwan papa rabbi Micaiah ade me pa cho mamentio o kasa wi no Reverend Ebamu na evangelist nso abamu enti mamentio di embio na o de kan wansa na yakwa ba na yabesi ye Gyedie pi anya me de kan ho se odi for ade de ni me ko kan afu mu kra ndo ya agari fu mu so de je me fu mu so me di so oh ade bo a agari yu so afu mu esi o timi yu so no timi ye bibi enti ya me ni ande ba se chere se ya di Bible ni bidia e bia na enyi ye ma Bible mu anyi na odi ase ampa se de o kan wiri di akwa Ezra 15 be 20 o ye se odi for ba Miriam e do mo di nkuni no o de e man o gada wo mo de ntwene ni ayi eyoba na no nche se wo ye leader ye ga se kwa so de ma e ma to no e ga se man ye leader
ampa emema bi akwa ya santo akwa ya santo di nkunimu a na nkese ya santo no sebi bi ono ye odumfo on the mention no e die ma asem no trawo na enama nyamso na se wa Ghana misusu se mi fi se do be yam ni pagina tum but it is how it is how give them can say wrong enye papa ante Zuera too ma mintie wo kasa wie no nuanom so akasa ma mintie de ode ka ho na afi ye nkomra ye papa ka de no ano no ni asem bi aka oba de oni kwa say odi sofo yeda sibebre abusanfo mo amohwe wo Sompa TV so dwumadie ye ugidie ne sen kwasi da anwumre nonso kopem nonkono ene ye de brew ye tenase esi ye gidie pi edi suade ewo tworo kronkron no emu na abo atenetene ya brabo ene ya setenenti ya na waka ye ho dwumadie no free Sompa TV so etwa ne ho ewo Sompa FM 93.1 ewo Kumase sanso ena etwa ne ho ewo Sompa 98.9 FM ewo Sunwane Bono Mantamu ena akọ Bono Puye Ankoranza Sompa 90.7 ehonso etwa ne ho ewo ho mepacho ye dan ye ho aba ye kwa adwadie na yada ya babafo ase 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa na sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abasobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi se 21st clinic nkwa wo mu die bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Achedie, Yaba, Sompa Achedie, 2023. Bible say, Nyame Sompa Pani say, Ubiko Winyanka, any Rusiamo, and Utina Sompa, 93.1 Kumase, Sompa, 90.7 Enkransa, Sompa, 98.9 Sunyame, Yakabomu, Sebronye, Yabema Enisia, any Ekrafo, Editi, na Yankuayeti, Ajisa Obebuayen, and to say Sika, Fatua Matrufoiso, 0598 559802 meeting beam 0598 559802 Edia Hospital 1 Media Brana Bosome Nira Toswanti Muba Ko Yebeboja Trada Nadia Mote Timoyeno Yediama Ekraf Amen.
na yɛ sika na yɛ ntoma so a wobɛtumi de aba afei nso sɛ yɛ nneɛma bi a ɛnsɛ yɛ te sɛ mo ne anwa so a yɛbɛgye mo a moyɛ bi afe atwa mu no ɛmu adansedeɛ deɛ mo a monim Sompa akyɛdeɛ 2023 abusuafoɔ yɛmfa yɛn ho hyɛm na proposi prepa oboadu pɔnkɔ mu yɛnyɛ nkɔpɔn ɔbɛyie wo yie Sompa akyɛdeɛ 2023 ɛkunafoɔ ɛne ɛnyanka ne so wɔn bɛdidi Bishop 75 Enterprise Mpempradeɛ Komadeɛ Empetia Abakonkawa Ninina Yedi Sisi Yehu Esi Bejam Emi Yenimonyam Gyedie Bishop 75 Enterprise dealers in all jewelries say necklace earrings bracelets anklets watches any space na wodoɔ no nyinaa Bishop jewels yenim ni fretete wadi somade ho jadada ai wono no dido no etson ensomade say wedding rings engagement rings deɛ wopɛ bia yɛ wɔn set wo hɔ ɛne yɛ wɔn baako Bishop 75 jewelries wɔse wo gye aware wo yɛ suna wo yɛ kɔgye mu adeɛ bia ɛma wo paa ne pɛm wa ho sisi wiem die deɛ ɔde bɛhyɛ waso deɛ ɔde bɛto kom deɛ ɔde bɛto nsa deɛ ɔde bɛto nan a ɛyɛ jewelries deɛ ɛyɛ Bishop Kumase yɛwɔ mrom plot 17 Adehyɛ market akyi hɔ a Abi Plaza ɛdan kɛseɛ nim adwumayɛfoɔ n'anim adwuara kɔpem memenda anɔpa no nsia kɔpem anwummerɛ no nsia Bishop wabi mu a mopɛ ne dodoɔ mu atu ɛne baako nyinaa sɛ yɛ jewelries deɛ ɛyɛ Bishop 75 Enterprise frɛ yɛn 0598585219 na 0554304135 Bishop 75 jewelry Bishop 75 Enterprise dealers in jewelries Bishop yɛwɔ nyame Hey, Sewa, me watch you. Me na me bisa kwa so kwa brochu. Kwaku, afei na me beko. Ne nkrata akra ni. Ani me ma connection man for den kofo sika adwani no anya otwe di musa no. Oh, Express Group adalment. Akwantu aye for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana say visiting so a. Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amu pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi as a labor runabout Accra and so Omuoka Nation First Light, Tema Omuoka Community 18 Lashebi Girl Filling Station. For more mature for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Yo, ebusianfo yesan emamo akwa ababie ugidie ni san dwumadie ena waso eguso a utie ewo Sompa radio ahodo no nyina so Sompa Nkranza Sompa Sunwane ena Sompa Kumase esan so enam Sompa TV so ya yede ema wanwumre na nkomo a yedie no ye hwe Bible mu asamba ko a ye chinjeje kese pa se oba betimi adi asore anim se wono ana eti asore no ana se asore no wodada na ye fa no se osofo ana mpokura ye bono akani dibia ewo asafo no mu no eno na miru anom akere adwen se ebi se emra no ma ho kwan ebi nso se bribia ne no onyame ye nti ye bra ye wo mu onyame betimi afa ekwan bia so ede obia ye de a opɛ ɛwɔ ne dwumadie mu papa rabbi ade ma memra wo honom na si ugidie pi ɛwɔ nkomo mu si madu ɛwɔ yanimu yi na ansa na wo si ugidie pi no ebi ka sɛ wo hwɛ akenkansɛm na Paul twerɛye no wo se memma ɛma kwan enti na ayɛ ɔno na ɛkasa yi enti no aha no kyerɛ yɛ muma yɛnte ase ɛyɛ Paul adwen ɛna ɔka anase na ɔka nyame adwen Paul ni tu so so ndi ka kan bi se hyemre tu bi sala Paul osmani ya suma wa ntimi ko so me de wa suma wa so me
Paul you do was say law emra wo ko to free the 28 Exodus 28 ya onim oyeju ni obo ade na Moses so ka kire Aaron say Aaron fa mama enya medi me sofo ye chiro mo ntare o mo hye nwera bibia kama kama oba nka ho seminu ye kasa no Israel busu ko du mienu ye yi ye no oba nka ho enti ono na je nkwa no oba ye no wanim to pray ni pedu mienu ti say Israel busu ko du and do we carry the book of Revelation this 21 verse 12 ba no heaven what can one ono aje nkwa ba na esu akodu mienu ni Israel busu ko du mienu ye kambo bu ko ye aduonu na oba nka ho and no kwa go nwure kwa no ene wonwa ene o ka to say da bi oba de ye ma ko kwai enye ono emra no ukai 1 Timothy 2 verse 8 mon chantade say one na so for do verse 11 dia no a tell say emra ene ehye enye ono no a tell reason why say oba na bon sam ko da no mo ko to mra na mo nya be ma enti oba de ye di kwai everyone wants it ya some way 1 + 1 2 do what you say oh na ready azana mkan no a ukwa brochira womo kai abodi a enkwala na ba ema na ba mwa ani foro betima so tu fo nyankopon no ye yi mo to ndi azana 3 verse 12 no wo ready wo ya wo se mo de me ma de nti na iga fo ni kosua me ma de esi amoye enkwala ni di so wa na hye mo so ema ena edi esa kontro mo church for your ba won di mo ko ni o sayem enti asori bia de ma ba kwa so me preach me ma sa I condemn nya okay I don't know if you be free them just say uko nkemo sumu kura no kemo ni sabe konto woni mi hwe kura no woni mi sabe be free ba no ema e woti kemo ni hwe kura yi ze kemo sabe ona bodam no de preko be wura ni kemo ni woni mi hwe kura mi sabe bo jare na yusu ti rowia o yusu nsuo you see aya mamra o sua free be go sua free me see na saliete me now I'm not a Christian you do that what you say enti juda som no a man needs a capacity no a man any to me we are actually do me ma yen say on proper fund nti dia yedi Paul kan ya yede kasai no efi hwan no mamre mu abrofo no mamre mu uze Timothy Corinth wo nyina Europe Paul ko Gentiles e ka Gentiles Europe for from Gentiles na na fo ye isi ana ya mamre ne ya ya before kwa nyana na fo ye nation ye do for ne ya betra tie wona na fo ama mem fo na na fo na Hebrew fo ye before 63 AD na say tamale fo free Israel na 70 na ye come from the class o mo ka kire voter amra fo and because we see we have the three reasons of mankind what you say and you some bia no baby emu ni pardon so no all the so be free oko sadia emu 90% 95% your business ana meboa uko Israel emu 1% to 2% for Christians okay you me do that for ana uba Europe a emu 98% they Christians uko Asia omo Buddha Papa now the one who see. Eti manu see no. Tell me this number she say. Manu see say eye musuo eye haram. Say baba ye sofo. Eye condemn. Enya sofo. Enya asori papa. Masa wo nya sorry. Ende asori bi say e ma kire wo mu a enye asori. Oh papa. You tell us me ba ku so me kaso. Ai ne. Me is it condemn. Oh yeah condemn. When you so me o ya papa. Me evangelist. Evangelist ni dia na some tie. 1 + 1 is 2. Yeah you say me be jam wo ye bi me na say. Eni ba bu. Enti sabi oba be church wa so dem no. Masa wo enye ye ntwam. Me da se bebre ma menko osempa kani hono ansa na maba mpajo brother David awu ansa na papa maba honom wo kan akenkan sem na Paul Troma Timothy na o se manye komsua asem no emfiri wonum a ekunu honom
sɛ ɔbaa bi kunu ennim de memfa ne sɛ akenkan ennim twerɛ no mu de bɛyɛ nkyerɛkyerɛ ne ade ama na ɔbaa no bɛyɛ dɛn sua asɛm no da wase on sɛ saa bible passage na yɛkɔtu yɛ no ka sɛ abakwasɛm ɛta saa the book of Corinth no akyi die ɛwɔ mu ne sɛ elders na ɛwɔ den time ɔmo yerenom ɛsɔre ya kyɛ sɛ ɔmo take over ne sa eti Paul na sɛ ɔtwerɛ na ɔde mmara yɛ dɛ akɔma wo ɛna ne yɛbɛka sɛ o ne ɛna yɛkɔ asɔre a ɔbɛn mu sa question na dabi demom sɛ wohwɛ ending no oyisu exclamation sign the best watch sɛ ɔma ma kwai sɛ ɔnkyerɛkyerɛ demom nyɛ deɛ ɔka ne sɛ so obi wɔ question ebisa bom sɛ ntina 1 Timothy chapter 2 verse 8 no ɔkyerɛkyerɛ reason no demom current ne deɛ no mo yɛ no ɔde ahometeɛ ɛkan ya kosi sɛ deɛ mo yɛ no deɛ ɛne question koraa no ma mo bisa because we na be sorry a na ɔde ne deɛ nam ha ɛde sɛ deɛ ne ɛkɔ so yɛma yɛ mu ɛna ne mana no dine no sɛ deɛ na ɛkɔ so wɔ current no sɛ na ɛtan enti na Paul de ahomteɛ hyɛ yɛ deɛ a yɛte Ghana ha adɛ na yɛgye ama yɛ ho mo me pacho me ka sɛ me yɛ read 1 Timothy chapter 2 ehia me pa because deɛ kan un sɛ ebinom kan kwesi sɛ dabrema no wɔ adum bi me church of Christ ni yasum mu yɛgyina Bible no so Christosum no yɛma ma akwa mo nkyerɛkyerɛ na deɛ binom kan sɛ o sɛ mo yɛ saa na mo kama na hyɛ asɔre we deɛ wokɔkora na wɔ adum bi a question adumsuo bɛɛ no ɛwɔ adumsuo bɛɛ na so wɔ a yɛ ka ahyɛ sɛ yɛnya ne bɛkɔm ana sɛ yɛnya ne bɛhyɛ deɛ nkɔm nyankopɔn asɛm so na serious sɛ yɛhwɛ saa nneɛma wei no mu nyinaa deɛ ɛyie so 1 Timothy no nkɛmɛ pɛ sɛ yɛbɛredi no akyerɛ mu pɔtee ne nti a ɛma wɔhyɛ saa mmara no sɛ ɔka sɛ mɛma mo mpaeɛ mɛɛ nyina no mɛma no pɔkyi yɛ dɛm sɛbi onye bɛma biara no ɔbɛsɔre bɛma ɔbɛsɔre akyi nye bebree wɔ no ho ɔsɔre sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ abɔ nso wei de kyew na sɛbi o mɛma mpo yɛ de hyia to mu a ɔbaa ne bɛyɛ dɛ Bible no yɛ clear ɛbɛ biara ni saa asɛm wei mu ɛne akɔyɛ sɛ ase yɛ niminyansa bi ti no yɛ kurakura nyame asɛm saa deɛ na yɛyɛ no wɔ adesuam no yɛfɛ no user mentality no yɛ 2 Samuel chapter 6 verse 6 user nyankopɔn ahyɛ mmara sɛ adaka ne mfa wo nsa nka wɔso ɛka ahwe fam ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔho yɛ ana sɛdeɛ n'ano asi ateɛ no ɔwɔ nim de ɔn sister ɔbɛyɛ ana ayɛ dɛ na nokorɛ nipa mu no wohwɛ sister yɛ n'ano ɔden ne n'ano dɛ ɔbaa bi sɔ mpaeɛ mu a nipa fam deɛ nka yɛ fɛ nyame fam ɛni wu nipa fam deɛ ɛfɛ bɛ nyame fam no Kristosum fam ɛni wu the first Timothy sɛ ɔbaa nye kom ensua asɛm no ahobraseɛ nyinaa mu na ɔbaa deɛ ɔma ne kwan sɛ ɔnkyerɛkyerɛ anaasɛ wɔni ɔbarima so reason ni sɛ odinka abɔ Adam kane ansa na Hawa edi hɔ wanwie hɔ ɛna ɔsi deɛ nti ɛde saa ne sɛ ɛnyɛ Adam ɛna ɔkɔ daadaa ne maa ne to mmra na mmom ɔbaa no na ɔkɔ daa wode yɛn resi we kakra ɔbaa wabɔ degree sɛ deɛ na wɔso sɛ deɛ bɛma bɛ daadaa gyini yɛ bu baabi sɛ ɔbaa tɔtua a ɛtunu hɔ adɛ na yɛn na ɔmo ka sɛ what men can do women also can do better no de better asɔ so na bɛn no wɔwɔ apie fie a yɛateɛ ma frɛ maada mɛma mmerɛ o mɛma mmerɛ o enti deɛ nyame ayɛ no wodane no a ɛnyɛ yie dɛm deɛ ɔka kyerɛ maa no sɛ so ɔbaa tena asɔre no mu wɔde ahosiesie papa ɛne adwenemuteɛ ɛtena asafo no mu a promise ɛda wɔma ne sɛ naba wuo mu no ɔbɛgye ne nkwa wɔsɛ wo mpɛɛ no na kyinkyina a me nso mɛyɛ sɔfo na deɛ bi a ɔmo gyina ne sɛ na sɛ ɔbaa bi ba na sɛ wɔanwo a ɔnya nkwa anaa ɔbɛnya nkwa ɔba deɛ wɔm ne sɛ nyankopɔn asɛm mu no wɔyɛ ne nhyehyɛ sɛ ɛdeɛ ɔbaa bɛfɛ afuro but afuro no a ɔbɛfɛ no mu no wadwene mu tie no soma bɛsom nyankopɔn yɛ a wonyɛ pɛtepɛte sɛ wokɔdi adeɛ n'anim no o promise da wɔn sɛ wɔbɛsrɛ wo asomdwiem saa na adeɛ asɛm no yɛdɛ ɛteɛ enti minim deɛ ntia na deɛ binom ka no sɛ o na sɛ yɛwɔ diifoɔ ba ana yɛwɔ wei saa nneɛma no nyinaa woka bɔ mu a ɛne sɛ odiifoɔ ba no wɔte asɔre anaa daabi Bible mu mpo odiifoɔ nte asɔre Bible mu kyerɛ baabi a na Isaiah church wɔ yɛ a na ɔtɔn anɔnten wɔyɛ yɛ a na ɔtɔn nkuto sɛbe ɛyɛ mefa ne sɛ ɛyɛ sika na nipa siphon in the name of Christianity
okay different sorry ti sa prophetess no kura de emem kura nti o de wo gina so say the creation order no or bema ene ye born kane good oba ne di honom good enti say eba no akanie ne ade ye bia ma say oba obema edi oba eso that is it nyame asem no enya me o de me kan ye fra bibi re echo ya kan asem dada na wo say timu bi we de me kan nyina no nyame go bi o person obefa nso o wem de saa no motie enya saa ne etie o nyame sam se tro konkron se on permit oba se wonye preacher okay good simple mera say oba entumi enye okyerɛkyerɛfo anase onde kan reverend ma memra won so ho na fe si Gyedie pi wo ba bia yedi nkomo ya ba bedri bedasi ayamede adisua no yesua ne sana na aboa na ama enyina obia ehun bebia ogina pochi na aboa nsusu na etiefo nso etie obi se ye Gyedie awodo bebre and then Gyedie no aya awodo bebre nanso ni nya yankopon kuya so na meka bi se na asofo ho nso yankopon yuso di for by 2 Kings chapter number 22 verse 14 2 Kings chapter 22 verse 14 2 Kings chapter 22 verse 14 to 20 you can now but can just 2 verses 14 Kings 22 okay 14 and 15 I for me din kan tie aduonu mienu chichemu edunai and sahi for me to so mienu etie aduonu mienu chichemu edunai okay mpacho okay kan tifia asem so di for ba hilda and also for hikia ne ahikam ne abone safane asia ko di for ba hilda awoye hahas ba tikwaba and tadia social for salam yire enchen enso na ote Jerusalem fa etoso mienu mu na wone no kasai edunu ne se na okachire won se Erade Israel Nyankopon sie nie monko kan kire oberima wo soma mo ma menchen no se enti aha yehu se ya na yakase odifo ba bia ni we Bible say odifo ba eda so enti onya atoli Nyankopon ni kire ni do yo ono no kire ya bia ye enti Onyankopon na nkasa so ono odi adom no odi waye oba ni difo yenye yo ano so say oba no so enti edubi bia medical ka say ebri bia mu ne Nyankopon de oye dey oye but na some ne de odi ato so wa kan wo mu say Bible mu fi Revelation ko si your president di sam no wo mu say wa nsha oba bia so oye dey onye sofo but no hom die konkon ne die otumi di mu obia so ye dey edi ye die se odi ye sha odi Nyankopon ni nyam amene dwuma ana die nyame ne botaya opeso oye wo asase no so no etuma ni bab right me manu say for 10 minutes after about 3 minutes enti wo ye ngo ye nuru enti ye wo ni say ye ono kwadan cha no kra o say upon that no kra no still onyame your friends osnam jowa so shankom no oshankom say ebiru kowe ye obokwe no wo na ere honam nyina so mema na wo mdi asofo no yanyame hu no wo mdi sofo yanyame hu ena ba wo so mo mdi sofo aso onkom hye ne bae no o se be hwie gu honam nyina so ma ka wo bi e ma no kire de wo mbeye the same thing ena sa nkom hye no anye sa bre na ebe mu awo bre Yesu aba wewuo ko Pentecost da no which is 50th day ena sa nkom hye ne ye dey ebe mu aba Peter go to sasam no e kan o Acts 2 so enti ebe mu no so enipa no wo mo ho a honhom ne ba wo so no eye no krese de Joel kan ye no na bem pepepe se e ma wo hobi enipa 120 na ma wo ho Bible bubo wodi Yesu ma Mary wo ho Mary mother no hobi e ma bi no hobi e ka ho a honhom ne ye de e ba wo nyina so Bible so man clear se e ba nipa 120 no obi aka ho e kasa foforo bi so enti yentumi nsi Nyankopon kwan nanso
ɛnam sɛ wanka no ɔbaa buru mu pɔtee sɛ ɔbaa ɛdi sɔfo nti so ɛna yɛhunu sɛ ɛyɛ te saa sɛ yame asɛm no ɔbaa ndi sɔfo but ne honhom deɛ ɔbɛtumi de ama obiara ma deɛ ɛsɛ sɛ ɔde yɛ no ɔde ayɛ ama mfasoɔ ɛne nkunturo aba ama nyame adwuma mu so obiara ne wonya nyame honhom biara sɛ wode di sɔfo anaa no menka sɛ ahonhom ne ba yɛfrɛ sɛ pentecost na ba wɔn so no ma ne di sɔfo menka saa but ɛyɛ mɛma no ɛne nyankopɔn de wɔn yɛ dɛ ɛyɛ adwuma but nyame bɛtumi afa mma no so na ne botaeɛ a ɔpɛ sɛ achieve adata no obetuma afa mma no so ayɛ dɛ ɛde ayɛ ɛde wɔn ayɛ de nsa adwuma no saa de bɛpɛ sɛ meyɛ nti nnɛ no sɛ yɛhu sɛ obi ntumi nka sɛ odiyifoɔ baabi a ne baabi a how can you say that woyɛ nyame dabi yɛte hei woyɛ nipa but nyame bɛtumi ama yɛ obi adom a anase nyame bɛtumi bia obi ani ama yɛhu obiara sɛ de wosi teɛ ana yɛ nyankopɔn de tumi ɔno dɔ no na ɔpɛ no na ɔyɛ wosɛ bible ka biribi sɛ de onyame pɛ na ɔyɛ wokenka job a job bɛka kyerɛ sɛ onyame na ɔyɛ hene nti sɛ nyame ɔyɛ hene no de ɔyɛ ɔhene no ɔno de ɔpɛ na ɔyɛ obi nhyɛ no deɛ nyame de ɔyɛ nti ɔde ne honhom ma nnipa a ɔbɛkyerɛ wo deɛ nti a ɔde wo na ama wo na ɔmo de ayɛ adeɛ no so but ɔmo wo ndi sɔfo sɛ bɛdi sɔfo aso n'anim koraa no a wo ɔbaa no ɔbɛtwerɛ de nam ne honhom so afa wo so ayɛ ɔno no botaeɛ a ɔsɔ ɔati wo asuo no mu no anaasɛ borɔno no so anaa kuro no mu no ne nyame afa wo so ayɛ wabrɛ asɔfo yɛ dɛ ɔhɔ ɔmo sɛ baabi a yɛkenka heridagyɛ no wɔn a wɔn kɔɔ odifoɔ baa ne nkyɛn no wɔn yɛ asɔfo wɔn yɛ wɔn a wobɔ wɔ di sɔma bi ɛyɛ yɛ fɛn sɛ mama wokenka yɛ no wɔn yɛ asɔfoɔ wo de hwɛ ɔse ɔsɔfo hika so wɔn yɛ asɔfoɔ but onyankopɔn ntarɛte wɔn sɛ ɔbaa ne na mede ma asɛm ayɛ dɛ ahyɛ na no monkɔ no mkɔtie yo papa yɛda ase bebree zuwera tu ma membra wo hɔ na si wo gyidie pi wɔ asɛm wɔ ɛho taw na yɛnkɔfa ɛyɛ afrɛfo no adwenkyerɛ ɛmɛka ho na ansa na wobɛba mu no na ɛyɛ brother ɛɛka sɛ the order of creation sɛdeɛ nyame na de bɔ siteɛ ɔbɔ ɔbaa kane bɛrima kane ansa na ɔbɛbɔ ɔbaa ɛno nti ɛwɔ sɛ ɛmmaa ɛna ɛhyɛ ɛmɛɛma ase yɛmmra yɛayɛ asetena mu yɛfie nom yɛwo ntaafoɔ ne adeadeɛ sɛ yɛwo ntaafoɔ na sɛ ɔbaa no na ɛyɛ pani a na sɛ ɔbaa no na ɛbaa kane na sɛ bɛrima na ɛbaa akyire a ɛno no yɛbɛka sɛ ɛno nti no wɔn ade yie mu no ɛsɛ sɛ ɔbaa no ɛde ne deɛ no to nkyɛn ma bɛrima no di no so anaa asɛm a Islam in the Bible da wa yɛmfa yɛ adwene nkasa deɛ kyerɛsɛm no aka no ɛno na ɛdi akyire yɛka sɛ odiyifoɔ na nim adeɛ a ɛbɛsi daakye wokɔ Amos chapter 3 verse 7 nyankopɔn so wɔnya biribi gye wɔyi na di akyerɛ na diyifoɔ adiyifoɔ mmarima mo wɔ Ghana ha mo de adiyifoɔ di atoto ɔmo so ɔmo nyina ɔmo yɛ fake ɔmo yɛ Judas ɛyɛ nada corona aba odiyifoɔ bi enu ha ohun sɛ corona bɛba ama nkɔla atena fie bosome mmiɛnsa odiyifoɔ bi enu hɔ wokɔ Luke chapter 16 verse 16 wɔsi adi sɛm ɛdɛ ɛsi so nti ɔmo nyina na ɔmo yɛ mpetaku ana ɔmo de odwan taale ade ahyɛ ana ɔmo de daada kra mo si Yesu kɔ so ɔbɛsoma honhom konkono wankasa honhom konkono na sɛ yɛ baako wankasa ɔbɛhwe egu obi aso ana man bi hyehyɛ dɛm na pure water baako ɔbɛtumi de ama obi bɛ 50 cedis mini wɔ baa bi a ɔhyɛ dɛm a wɔza amanfoɔ saa ɛna ohun mi a asɛ Faro ne Moses mini n'ani hyia so pure water baako ɔbɛtumi de ama ɔbɛ 50 cedis na polythene bag na ɔde pure water ne tum kwa no na ɔde ama ho 10 cedis so wɔn nyinaa wɔn yɛ mpetaku na wɔn hyɛ odwan taale na wɔn daada kra saa na ɔbɛho nkramofo mmaa ne bi no wɔsi sandboard wɔsi agye ami wɔn nkum sɛ bra ɛna honhombɔ ne bi ha wɔn nyinaa wɔn yɛ akorɔmfoɔ so wɔn ɛkwan nkramofo mmaa ne bi nso menka sɛ wɔn yɛ nkramofo bɛka sɛ ntafoɔ mmaa ne bi so wɔn fi sɛ kramoni bie no ɔbɛyɛ dɛm ɔbɛyɛ saa adeɛ no tɔ wɔn fɔ nyansakwan bi a wɔn daada kra yɛka kyerɛ mi sɛ odiifoɔ bi wɔ ahenema kɔkɔbe na nkramofo mmaa yɛ dɛm ɛkɔ hɔ enti yɛ na mi sɛ yɛde ani ehu ne yɛ dɛm yɛdi ho adanseɛ ɛna mmea me fa kaa na me kɔɔ ti me kɔɔ na me hu nkramofo mmaa mmienu sɛ ɔmo gu mmaa afi enti saa de sɛ ɔsɔfo no ɔno anim nsa azan na ɔyɛ dɛn ɔyɛ ɛna nakola baako bɛgyina sister bi a ɔpam adeɛ a ɔkoro no so sɛ sister ne di kɔnkɔnsa kyerɛ ɔmo ba hɔ ne sɛ ɛdeɛ ɔyɛ ne yɛ naada ɛna
ana me busa ansa wo so yo odifo akora se wuji Yesu dia na Yesu so obi bo asom kora da ne ha de e ma no na ye da na asem keke na wakan ya wani abra wo no ne ye den e be ko e wa na me man Jeremiah 14:14 na me se Nyankopon so won som am wo so be so ana ti me wura Bible gu na mu ko ba chi na me se me nkwa na me nam so je na wo manum opa odifo no me man John 14:12 Yesu sister mu Gyedie di ansenkyere ne oyeye ni nyina no mu betimi aye bi enti me man pure water wo ma pure water na nsa so timi ya dia me Gyedie ahwa na omu nyina aye den ada omoni omu ya zafo so enti se o ye kremoni ba ya fa me ko Ezekiel chapter 3:17 Ezekiel chapter 3:17 yanko ha se bi ho ba ma timi kire oba timi kire wa ma oba din wa ma ba ma di o se oba tumi kire na ya futuo wa ma oba din wa ma ba ma di nto oba kan se bi a kire wa ha Ezekiel chapter 3:17 Ezekiel chapter 3:17 yanka no last quotation ayen komra okay ye kenka de free Ezekiel humanity miensa pachon chichemu no ensesa so na ye sen 3:17 okay mpacho ye kenka wa se onipa ba mede wo mesi Israel fie wenfo entitie menum wasem na bo won kokoma me 18 so se me se obonefo se wo na obewuo na wa mo no kokko na wankasa nkyere no antwe obonefo no amfiri ne kwamone so a na wanya nkwa o se ene ono obonefo no bewu emumuyom de nanso no ne moja de ebisa no ebonisem le nam ho me tone mpabo tinka yina me ko ho emrante omunum wi ni koke ni nyina me duru ha obitimi shotra ma na koke wi no onum na matunu fo se won tuwi ni nkono na de otono ma no ono won pene ma ne manya de enum ti me kwa na ma pese na mo aya me da se na obibusi na mo ya de amam sa na me ya mo me da se bebre agia na wo de ebaye enche be ma kwan ma won so aba be kire wadwe na momansa na no 21st clinic se anwumrei yemfa nto wanim se yade ya enti yade bia ha onipadua fabra 21st clinic na yenhwew yade yesa yade bia na mo yade a yagidin kese pa Ghana ha sciatica efiri usisi achiba usiremu ekọ na kokom kosi onatabro na esi form no se o de ba yebehwe na yasaw yade wa ma wani enku ho a edo beto form enti no tutumeka na bra ye nchen ya wo lab kese itwa scan dwumadie bia bi ye massage na ye wonfidie nso a ye de sa yade ya sheta Ghana ha nyina branches ne ye dunum ye wo bono apuye nkranza ye wotechiman sunyankwan no so ye wo sunyane ye wo kumase ne mpotamu ye wo nkrane ne mpotamu na ye wo western ne mpotamu 0249 311311 na wafre ama yaba abeye wedro Courteous Marketing Agency kaka say bronya ye wo ye nimu yi drinks ahodo de abadwa so officially ye di bronya no ye mizo drink ene mixer 5G na anom de a emu de emu hwam na 5G no de se wa hoden ko form a uhia 5G unya bia ebebo papa manager Daniel ewo 21st clinic obema onsa ka bi ehwan overseas ho enom sister sewa ewo ana Bikan supermarket sister sewa abawa post office anomanyi honoma mama Esther ewo Atcom Royal Ventures honum Baptist University abuakwa side hwa na PNC Ventures ubenya bi anomanyi taxi station ho enoma sanso na Nasachi Enterprise ubenya bi asamfo abinchi yene VIP car park no edi animhwe ewo ho enom afi kwaku ochire company limited ewo Kofodu Eastern region na KF Kinju Enterprise enso okwa Nrum Hotel so ameheya wonsa kabi enti bomoden na frɛ 0263752944 na woni won nidwa na yebe supply obi dodo atuo no yebe ma bibia ye kama abrochi kogu ahodo se wabrochi ko ebedi mu na wie pe ya na woni express group na etokese yebe bo se wokɔ adesua wokɔ nsrahwɛ ana odwumadie bia wokɔ eye amanone akodi opɛ visa opɛ ticket ana se dwumadie bia efa amanone akwantuo ho no bra na yebe bo eye Canada USA UK Australia
New Zealand ana Germany yedo beko ebana disua amanone adesua ahodo nyina no yede ho dwuma 0249 000448 ofra ye na yebejo so na ye no akọ eye enhyehyeye Bishop 75 Enterprise eba no mpemprane ne yede to ye konmu ye nsa nine se asomade kumade ni nyina da okọ Bishop 75 Enterprise a onsa ka bi aha eye jewelries adwasuo bomode anabra ono na oba asante maimu a ode dono eton nsomade no ne nema boye fo wanya awade wanya eye dwumadie bi a wo kọ badwa mu obetimi ahyeda nante akọ Bishop waka akere mo se me kọ program asuma sinti no momma me eye mpemprane a ene mahofa ne mahosiesie de ebeye kama mpacho pi wo mo wo Abis Plaza no mo plot number 17 room Kumase adehye market na chi hwa Fre Sister Abby 0598 585219 0554304135 ene wo mo entu anamo afi ye ma kwan ama waba dwumadie so waba be kire won so Gyedie 0551931931 0548931931 0551931931 pacho oba dwumadie no so aba abekire Gyedie na yetume akọ yanim ewo ha enom. Hello, good evening. Hello, good evening. Oda Roma Gyedie anything na udini baby okasafi. Pacho me. Right, my entie Gyedie anumrei. Sorry. Yemfa obi ewo ha. Hello. Hello, Daddy. Good evening. Pacho, good evening, Daddy. Oda Roma udini baby okasafi. Pacho be did Dr. Francis the Kasasre ajeso. Yeda sipi wa my entie Gyedie won komo mu ene de wan. Pacho pa over there can you say over there can you say over pompa ya mama. It's the Bible dika kan satem no. Oh. Ebema over on you can say over this so for the amfata ba say over this so ba bema de e kwan say over this so so that say ene onso Gyedie a ode eba ye. Good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Acho udini baby a okasafi. Yo, me right. My yo. In fact, I not idea one the book of calling the or try to come up and don't work. But it is how your first Corinthians chapter 1, verse number 2, or try or the command calling any new power and what a man in the it's not a step in the part of the right, yeda say ye brado nti no ye ntume nkenkan nti wakan no ye tiefo ebe kenkan ewo ho enom. Hello, good evening. Good evening. Good evening baby okasafi. Pacho me swing kransa. Yeda say my ntie wo anwumre Gyedie. Ja we dey me bo abasi bebre. Me pacho fe me Shadrach do na fe me aka de swing kransa boama. Me Gyedie ni say me de mi tu say so bia ti mi preach na nyenya no say wo be sha wo nkuna na waji Nyankopon asem na di. Enu mo de bi hu say yes say ye ka so ba na be man de be di e me da so. Yenso yeda say bebre 0551931931 na wabazo. Good evening. Evening. Udini baby okasafri wada Roma. Without tell you for me the two ahene party. Ase mentie Gyedie anwumre won komo imu. The party. Na the atene say
Your papa Kofi and Sandy, I said Deborah, na or you before by Nankupon you soon. But the person is established a fact to be said, Deborah, now or you're dead because say, not Israel, a monarchical system of government. Into Nankupon you see Deborah, every did ma at a dead, but one banana would be for. I say, Oko 2, Joel, chapter 28, he said, when you come on, say, we be in the home who will go a crane in answer. A crane in all flesh in the context, Peter Ko 2, your Acts chapter 2, no. I both Jews and Gentiles. If you say, oh, Israel was one. Not a murmur before, and no legally right to say, I'm participate to be. No, mom, we so many there, both Jews and Gentiles. In the Yankopon here, the home good Jews, one so Acts chapter 2, no. Oko Acts chapter 10 now, we hear the home Ebu Cornelius, and so our Gentile. I say, 1 Corinthians chapter 14, no. What kind? Verse 34 now, but let your woman keep silent in the churches, plural, not singular. So, Paul, established a problem, our current at a minimum. I heard that. This commandment must be observed in the churches. Right. Yeah, I say, Bebre, no, Odia also the buyer. Good evening. Good evening. Would any baby our Casafi? Yeah, I say, my intio mirror. That's what the other say. Bible, no, university near the identity of Bible. Yes, we saw the end. Yes, we saw the end. A man and the dick only yes said. No, a man and the dick are yes said. Don't only yes or no. I don't know more general. Eh, dear. So, what I'm saying, a man woman, a man woman, a man from the different. This is removed from and that's what I can say. Don't go about with women, you know, on to fire. Eh, I mean, I decount more. Your man is a woman. Don't know. And a man woman, and a man woman, some of them, and your best, young people on the bonipa, one in New Year, no, your manipa. Don't know. And that man on top of normal to do me 2 months, and that's what I can say. Yeah, I say, good evening. Fun evening. Would any baby our Casafi? Mepacho, Midini, Solomon, Mecasafli, Chronom Capla. Yeah, I say, my intio and you, Gyedie any saying. Gyedie come about Basso Gawaje. So, a software, Omudi, Medi, Omadi, Chesam Nam, young who said in a hope on the Crasam, is it? A fat babu, moi, the young Quagiano. Na meetie sofono ana o kase tresemono ameyehu Jacob ne madum ye no no ban ka ho afi oba afafofo no so ni de hu se Kristo e fi ni minister ase no opa esua podum ye no na oba nka ho na de eye mani gire no se osempaka ni David awuwa ana oso kase fi church of Christ na meyehu ni se Corinthians ni Timothy no a dear dancey PC or this sample is say or body and a man quite on church. Interniano and a crew to do at media in the home. Nakupon Cham, Meko Amu Diaba. Bye bye. So, good evening. Hello, yes, good evening, boss. Would any baby our Casafi? I shall me the Ali Casafi short one. I say, my intio and you may, would Gyedie any saying? You did say, Portugal Ghana or constitutional. So Ghana a constitution na so and the Bible constitution na almost constitution na Bible using this somehow Bible muna na mase amukaya na odbeya adwuma anya se wa obekreto adwena o kira wa adwen wo msese nka ade no Bible na nkoti ba bia se oba betima ya osofo into period check. I say good evening. Fee. Hello. Hello. Good evening. Me ba cho tie ye wo telephone no so why na mentie TV no udi ni ba bia Casafi. Ba cho me ka so hin klo apo aman. Me da say my udi de say na yintie wasem. Ma ka so Mr. Gyedie. Mr. Gyedie my yintie o. Me ba cho oba ti ekata. Na kopo ka Gyedie so e ba ye no se
and man to Yelling Yanikaye or Bad Kuhu, Black Yesu ewu no. I could hear no. A man who couldn't tell sorry. So no. And yes, Oba, because of those can catch to one of the Dukurana. A black person, a person who is here after the show banker. Our banner share so. So no. And you have the blood and now I start of practice. Now, could not someone. I didn't have to call Quajimuno. Ose, you be as for the share bansa. Don't pick up to Mono beer or to be as for the show banker. Oh, quotation there. Oh, you can't put one of my no, two mono. You, yeah, that's a baby. All right. Good evening. Good evening. Would any baby or cast? Yeah, Flemmy. Oh, Subempa. May I say, or that into Gyedie. Nyamisha mo de mo ye bia. No kwasem mama mo bie adwene mo twose mo pa. Na yenti ase se Timothy nsema oka o ma ye ti ase se be ma wuti Kristo. Oba ti ni be ma. Se ya o ye to ho. And the Bible mu be bie no e kire se oba anya sofo. Edi ye nsem de o de ma yampa. Obi atimi nya di ye. And edi ye de unya na se wuyi trend se ko ye sofo. Na asem na ye kan ye kan se ye ka sofo som asofudie. Ene ye wa di ye. Edi fo asem na mo kan de. Oba betime nya di ye ampa. Na nya sofo som. And the anti as a sofo de oba ntini ni sofo. Ewrade nka mo. On council home. Good evening. Good evening. What are you doing, baby? Kasafi. Kasafi afo. I say, Gyedie ni say. Gyedie ni say. When I can say, a force no nim there, a man any animal. One chance to say, Wapa, any animal. It's other than the Bible na canon. Ye ni pan yes sano. What does here? It is the Sunday here. Nice old sign and Copa Semono. Yankopa Samon Sunwani, Ginaso Cassa, watching my Wapa, any man, so I was soon. But also when it be no such classes Wapa, a man, so. Yawali a plan, yet a man is you of Basso. It's other than no day Yankopa, Yana, Bermano, want your money yielding in his war. Now who control the and the Yamia Cano, and let the idea Duma, and yet you are no natural, and yet a year to go by Gurumu. I say good evening. Hello. Good evening. Good evening, master. What are you doing, baby? Or Kasafin into you? I'm trying to go up to some class for me. That's a man to you. I saw from Swati. Now, said the rate of Papa or Cafe, politics of Mano or Monocumo. And the same way you can't say, we bought nobody, you know, the edge man has died. You baby, you will believe the hour some I see. I'm saying I'm in a far corner so kind. Most is also be before the cast items to be more small. Then the edge man. And now now yes to look at it, you know. That man was a friend of governor of Castle and Plek when you to go 2 minutes to go and Plek with Menko. Omko movie and they say, Plek on what as they see, and now but it's your mumana. And now it's a jet of Koalin Wafa, near a jet of Koalin Wafa, made by Mammy. And our Babu, they said they beat me one or Papa, Papa, Mamma, you know, now. The just people can say, I'm that and who knew to Musaka, they're possibly in the Yapos. Do you have any more cannon, not what any Bubani, Achacha, but 5 a moon, as you see me, no more patrol, Yamia for planning. By never, so be any fair enough for Yamia, Yamaka, why I'm from Swana. And I'm betting myself as I rap Chanova. About winning time, I make a money from them about winning Sana. Rap Chanabanas or Belgium is saying, I know I'm in Kwana. So, in the do idea, that will look at some of Bolivia, yeah, I say, Yamfa, Winsina, Yamfo, people from good evening. Hello, good evening. Good evening. Would any baby or Kasafi? I can man. I say my into now. Would you do saying? A man will Kasa about Kasa. Harding. If you get some million share, some million kind of method of play. It's a million for yes, my home is all your body. You're okay, nothing to move on. You see, I'm looking for drink, but I'm not a monk, and straight on TV.
Paul ran the car after him, Paul ran the car. Also, Benny was the man of Benny. They had a whole Christian. If you find out, I get it just today. 20, come on, that's all make the work. They must get it. It's no by acting and as a matter of fact, I can't make Christian. We was all. My young father, you chat to Ewa. Good evening. Evening. Me ba ni baby a okasa free mawura. All right. Show home free TV no na tie your mobile phone so why? Hello. Hello. Okay. Good evening. Hello. Good evening. Hello, good evening. Good evening. All right. What's the yanka? Ya do be chat to one to yanka so they are natural say they are die eson ya ne Peter yan for Fred Jumadie no ensi na Memra studio na me ne mi wura no yan wrap up na afi yan makwan na Jumadie ne hwehwe fofra aka emra ewo ho enom Ante Suraj ma ye mpon wasama etwato na afi yenko. Wasama etwato nse ukọ Deuteronomy chapter 6 verse 1. Osi ahyede ni atemdie ena nyame de mae. Afrafo bebre fra o se nyame timi sisamre no, otimi sisansem no. Eno so mo nko otu free Bible mu maye. Se ahanom na asam no ede etie. So hu. Se bia yemfa ya adwene nkasa. Ehefa na nyankopon aka asa wasesa asabon ade ma bifo we no assistant wasaya na foforo enti eno nso ya na obusa o say ya amfo ho quotation ya de emra right obere ma do fere so oba ti bi sofo bia na yere ya sofo ma me na woje amafo sika die enti egu ni dwa enti sa no abeka yo me da say osofo rabbi ye pon na wonte ase ewo Galatians 3:28 no eye de on yinyina so na yemfa mpon Galatians 3:28 ma yankan na yenko yenim okay papa o kan ya man Galatians 3:28 no na yemfa mpon ye no wontem Galatians 3:28 for see you did ada heleni ho akwa na odihye ni ho obare ma na oba eni ho bio if say mu nyina ye baako Kristo Yesu papa onti ase ne say efitete oba ho be ma ho enkwagye mu no wo kire say oyi oba wo na tim sesa o sakra wa adwena obenya nkwa wo ye be ma na sakra wa adwena obenya nkwa enti asem wo simple we ni nipa nti ase enti nkwagye de oba ya kire oba wo kwa ya ofa so mini ani kotu test bi say we bring our brasia on kwade obenya ayo simple nemo uka first moti phone one esumbu awo mo say papa now this ye bra so that wabo wa adwene mu ebi ni de mema kan ye benka tete so babu ni nsa nti Yesu ba no babu ni nsa nti masa ani mi mu dia say be wo sore ndi me da se bebre ewo ho eno Reverend John Akompre wada Roma ma yempon we waseme twato aso twato me pese kan say o mu say Bible no mu free Genesis equals Revelation no ya me anka no poti say oba emedi sofo na so wo onyankopon ne honhoma odema enipa mema amomdi djuma no eno aso na eba emamu enti wo hwe New Testament kwa baby wo ho a ya me de ma bi efumfam mema ho a na o me yede omdi djuma so Bible no bobo Paul no ankasa bobo ma bebre din a no chichia wo mo so womu sankofo ni nyina womu ye ma onyame honhom efa won so no di odi djuma wa New Testament ni so do no womu nya sofo womu nya sofo na so yame di odi djuma sa na nembre no so ebetuma basa yame betuma fa ma so di odi djuma enti so ba enya sofo kra no a yame betuma dina ye den aye bibi na no womu ni say opani and then any happen say yame honhom no ehye obi ma na say me fa ne say oni obi a obe control no a na nipa no anu akasa ya dai afa ho kwan odi enim ebi a odi ati asori so but ya won sori bi so ho a omo ma oba kwan ama ne kire but owo be me bi a oye dai the control for example say me ye so pastor na say bi a ye nsori no mu oba bi ho nya me de adom no a
yɛtumi ma no kwan ma no kyerɛ kyerɛ a ɔkyerɛ de sɛ ɔkyerɛ de hyɛ bɛrima bi deɛ ase wato kyerɛ de mekai sɛdeɛ yɛkan wɔ Old Testament na yɛhu sɛ odiifoɔ baa Hilda asɔfoɔ paa na ɛyɛ dɛ ɛkɔɔ ne hɔ ama Nyankopɔn faa no so ɛkyerɛ nwoma no wɔ mu ahu no deɛ ɛsɛ sɛ wɔn yɛ dɛ ɛyɛ de fama nso na kyerɛkyerɛfoɔ wɔ hɔ a wɔn nso wɔn kyerɛkyerɛ asɔfoɔ wɔ hɔ a nso wɔn kyerɛkyerɛ yamisa no nso na wɔn ato beebi nti nyamefo ɔbaa no so ama wɔn bi ɔbaa New Testament ma ebinom nso wɔ hɔ saa Paul hyɛ da bobo ebinom di mu nkyie wei Sintik ne Yudia no mu hɔ ahwan na wɔn yɛ nkɔfoɔ bi a wɔn mu fie yɛate nsɔre bena so yɛ sɛ kɛmɛkotu New Testament hɔ a na wɔn mu fie na nsɔre wɔ hɔ adantia efi sɛ Onyankopɔn pɛ so ɔfɔ nso gye akra nkwa ayɛ akra nkwa gyeɛ na nyame gyina so so nti ɔndi sɔfoɔ deɛ nso na nyame fa wɔn so gye akra nkwa nso na wɔn papa meda ase abusuafo na ɛnɛ yɛ Gyedie a yɛbɛkyerɛ yɛ no aha ɛna yɛde besi yɛda yɛtiefoɔ ɛne yɛahwɛfoɔ ase papa sɛ munya yɛ ho adagye na wɔtwe biara yɛkae wo sɛ nyame yɛ adom a dasɛnɛ nso yɛbɛsan aba abɛtena ase yɛde nkɔmmɔ ne adesua foforɔ bɛbrɛw ɛwɔ ha ɛnom na anwummerɛ yi wɔn a me ne wɔn no ɛdi dwuma ɛyɛ Ante Zuwera to Suraj Islam in the Bible Obaye Emma Yebon Komo Ante Eda Sibebre Se Obaye Afe Reverend John Akompre Church of God Ghana Kronom District Hona Ofiba Papa Eda Sibebre Sanso Ena Brother David Awua Oye Evangelist Ewo Kronom Barrier Church of Christ Asafumu Bribinti Wadika ya pejani mu Ononso yeda na sebebre Ena Rabbi Mekaya Ade Ononso ebaye Seventh Day Pentecostal Assemblies Papa onso yeda se bebre Jumadi ya idi Yenyame nkwa ena bidi Abuafo bebre Eboa me me chief executive producer IBJ and you babe boy the Okenkan Bible no edema ye ohene yere ye boa esuama ononso eba ebe kenkan edema yen ye beda production team no nyina se systematic press ewo enkranza Sompa 90.7 FM one DJ Papa Toast any team na won kranza no nyina yeda womo ase sanso na yebeda team na ewo sunwane ase papa na yeda team na ewo kuma ase Sompa 93.1 FM no yebeda womo so ase nyame ya adoma ene na wotwe yede adesua foforo bebro ene na wotwe na yesi December no mti ye ba beka bronya ho asem Christmas ade a ewo se Gyedie ewo Bible mu na adwempo be ne tai bronya die no achi na esomfa so ewo Kristo sum mu ene de wen ene na wotwe yebeba abebo sa enkomoi yaba abekire Gyedie ewo ho yada obi bia ase awie de na anwumrei mo amunua bema owo ahene echampon aha ena medeu AC adomdom ye na dasene ye besan ahia asomdwe enkamo